obi ase wo pe no nti asem no de mu kwa afuo mu a asem no de mu kwa afuo mu a do obeye ne se ode aduane especially te se dokono ode begu ho no nse dokono so de ohwane a wo de ne hono no beba begu wanim untumi nyimu nchen nti obi adi nu ohwane de wo di ne yeden egu nanim ti asem ne ba obekan dokono do obi aye de ben ediye na kwa ba akon de se wo nu ohwane a na ode gu ba akon anim ohwane a na ode gu ba akon anim ohwane na ode gu ba akon nti asem ne ba ye no se ene se sa na te de ne munyina no muntumi hwe me ba no de dokono ni wura ni gu no ni mu adidi nto no betumi aye dwuma ahwe me ba no eche sa do amukodo ye nyina no fans ni nyina kwama de mu di edi ni hunu ni gu nti ade anyame beye nti ye traps ni bebra no mo so amamre no mo amane no na efe pa suwa hun se waso do be kwafu ma ma wanu aduane wa betumi adi kese no na eche so na ni mu adwuma nti no obi a wo kwan wo fa so ye den ma wa agi awade wo Ghana hanum se enti eno na yeslese de ye wo mu no na nka yensa nko yachi na yenkonkofa sa time no na Pentecost asoli ni ho na Basra asoli ni ho Methodist asoli ni ho Roma asoli ni ho Anglican ni ho asofu bi be bompa ye srazu enso na ye nananum wo gidie bi se obi wo wa ye frɛ no twedi ampon kwa me ba se yi adom atokwa afra mam nyankopon asase ya pato wate ase pa enti mama yengura ha se say ya matese ansana bi eja kan yin abeba mu ani ye bepene so se panie kwasi djuma me de me baba ma eja Daniel baba ma awale abon baba se ese busuan nyamre ewura busuanum ede benti na no me sa nhwe one ebi o ha busuan ebi o na o mo ase ya akromfo asefo she de ene otumi duru kuru bim yesi fie we mu de nsemfonfon a omo ano ya enti ye prema ye ba ye de nkonko wale wo utumi wura kuru bi mu yesi fie we mu de ya de enifra ya de o na se minim fie bi wo mu ahu omo wo mu nyina omo na anya papa yesi omo na nabi ne ko wi ade na ebo mu dia enti ye wo wa anya pache na wo nan no akoyi bibia enti se wunim sa history we wo fie ho a wonhwe se wo ba enkonko ye de ben enkonko wale wo ho no mo pato wate ase pa wonhwe se wo ba enkonko ye de ben enkonko wale wo ho enu nti na etoda bebre na mpese omoba no be kobusua bi ma ye den akwakọ wale minim yi papa bi okobo okro no ne achi ni twa ne nsa enti akọte se busua no kro no ye den egum enti ye from akromfo asefo na why na obepene so se enu nti ne ye se wo kwa wade ebisa no because so nana o maame na o papa ye mpanimfo nti wo mo enu na Pentecost fo ni presby ni nsoli ni bi ese ye be cancel mo 6 months na o mo de ayesa dirty work ni nyina ebisa oba no ene be ma na se yi se ese fata se ewo so o mo wade a ye ja mo na ma wade enti enu na aba ye friend se ye cancel mo ene bi ho a 1 year class bi ho a 1 year na ye de cancel mo na ye de hwehwe sa na ma ni nyina enti ni nyina na eboa because awade ya de a wudu ti ko wura mu forever and ever but ebi nti ase se wo ko wale wo ba ye se ye do fa cancel mu 6 months 3 months e wadodo but the same nipa ne beko na akosia nkwansia wa wade nim na afi wo bebremu so fo shira wale ne so o bebremu abusua pani otna ase ne maame ne papa enti no meja ama eja no no so akire mu kakra ogu agwa maame mre mu kwa ansa meja ama eja kasa yesua de ti mo man hwa de wa hase se de isi kan yesi se wonyi obi ni a e ma na djuma se ofum de djuma no ma na nya no gidi se de be djuma na da hye no se obetuma ayama wo yesi enkofa ticho no ma ba me si fi se ha na se hwe ha yi kakra no kura se abusuan no ma sefo ya kromfo empanifo nso aka to wo se ya kromfo ma nyina na be kom bia na sa abrante na asa baba wa na bo fi mu no de no kura na ebe sa kire busuan ni nyina enti ho ananim de besi da ache enti mi de anka mdwe sese yesi ye hwisa nhwe mu de na so du me bi anka ye makwai na abrante na asa ababa wa na wanya ndofo no ye mo nware na bia
na onu muma yesi na asefo ye de awudifo ya akromfo ye na bi onu muma asesa ne nam no so kra na de ajane ne ya sa sonko eba abusua no fire ne enko efise de ja me ka se wo ko Bible mu pa ye hwe mu pa Yesu Kristo yin edi na chi na busua mu no aja uni Yesu eche metra nkamfo ani menya mesompa enye uni Yesu eche o se Ghana for say Kristo uni ni ba bia bi se Ghana for say Kristo Israel musu ko du mienu no Juma o so ye guna ni Israel musu ko du me Ghana ni na ka ho me Ghana abrafo din ni Bible wo benya de meka wo benya nkrofo bi a wo ma bra bo mbo ye no ye ni kwase ye de ye bodni wo ni ensu Kristo ye de efiri mu bai ije betimi aba se de medika se nye konfo ma nyina na be kom betimi aba se bi abusua na o ma se ya kronfo fo no bi bai de abebe so ma o ma be de be peja abusua na si wo eje no so Yesu ade je de eja ye sampa eja kasa that's it eno no de o ka no eno na me die na me kase mfie miensa no na umeka bai wadwen se mu ware pa nso na mpanyimfo no mo de hwade no mo de hwade wa busia no tete no na wo hota se efie mu me ware na ne na yemhu ne se mpanyimfo no mo ko hwehwe oba ma ne ba no ono ansa na oba ponte se o ko fie we mu wo wanku se efie na wo ko efi papa na se be ya wo ba de wo ka se ebi anya enipa nyina na ekromfo ya kromfo efie ni na mo nye mo nyina na ekromfo the bad den se wo behu de onye kromfo no ene me the bad den papa enti no se fie bi wo ho papa nso timi tete no se timi ka cho se fie we mo yemkom edi entira na wo ho enti enu de enya ade bi a ye beka se ye kuta ko ye chinti ye be ye no afiri ye firi ma ye ye se wo ba no betie ana nkwada betie di a nye fie nyina ne nkom aware nne obi de boy o de nye fie bi wa yinkom yo wo kura na ye ka se first na asofo emma ware sene se ense na dia ko ba na se oba bi wo hono rekoto asoro mpanimfo anim se oba me pena wa no a na asoro mpanimfo se omo twetwe wase se ubenya abote no atie omo bibi nti na omo yesa yempiti free preko pese ko shira ware yeso eno ani wa chira ne nse mebiri beba etuwe kwa ye ho bebiri enti awade na yan ba safo na ye twentwen so se be ka se fie miensa oba be be e na mpanifo nimnie nti a no mo twentwen ase ansa ne de oba na ye den amma so wa enti no enamre mu nso de obi mpa oba ma obi ya ba sisi a enti se enna me de me ka se obi a be som ne se wote wona oba de aware se beto anim a boa no dinachi so nya di ani die kwa so na e ka asem bi esi ma asem mi so de ba me kan be kire no ni kire ne se trap we me pese mo be ko enso nya dia obede zeti bet nan kan tesa na nne no timu se fa se pa me kan si dia se bo hu ba se ani ba se wa free se nya ba se ani no so be wa no ni a na imusuo ka se no ba ba fi ya ntambao eno be ka ba sale ka saka kan san na yakku yan chen kakra na yan tambao ni kire ba se kakra se wona akire me se na wona aka na meti na mesumi ka bi na ka me kire ba se ni ozi na ma ni ko so no pe kura no mo ka da so wa jana se so wa nya de ma ni ko so no mo ka ya ka wale na ya tamba wa be wi de esi wono mo a na ma de no je se ba se o zao mama me ere de go tu a tuzina we de ayi wait ni bi ene ne wo so fura ayi ma se u tie bia wo se ayi wolo won ma me bi to wolo yon no de ba na ibu se o to de ayi wolo won anu ye de ayi ayi bi ayi se eh anu ni ya bi atura de ifo so de agu ye lo ka anu ni ya bi wolo won wo se fe wolo won yo ko wani we na ebu se anse ni de se wa ya santini aye krobofo na igwefu ayi no so papa na kwa ho na ebu se anse na wo wonti wonim ni dini na boy na efe ni ma wasi na olonwo yon ase ne se utiri se no apampa so enu ya de kasa
Como casa no se va a hacer como no. El día mamá no va a volver a en de bene ya tamba wi. Oh, yeah, What me and can serve you? Say trap way. My uncle. That's right. Oh, say, Yenina, a foot afra. Say, create him in cry. Don't you can say, Yenina, we more cura, we more cura. Dear Cassie, sign a cheedy, and no, they're intimate in Freeman. Baby, and you find about Cordian, say, when you're Subampa, and no, they're beer to me worry. Now, first, and I may not be say, you real man. No, not Ed. Say, when you think I say, we are branching on young flowers and a snake, then they what you are background. Jay. Eh, mo de name here. Ya teach me brother again to. I was for to be bam. That's right. E ja dan there. Na say mfa say mo na obaba aba no. Na say wo kwa wia. Duro bi anka de. Na branch bi nsu woko. No mo so ani to ba ni. E say na say ma ba. Hey. Yehovah. And then never had back. Now, the other makers and females are staying a papa near to teach them. I mean, we brought up permanent here. Some of Fanamara. Nay, Omako will be I from. Something a year say no crown on that. Then go now, ye now, probably been years. Suppose a branch and no granite for. Until we are frasy, no more quite and Omobano Cobu, or mention it another. Sara no some lantena or no buy no so almost abuamo enti bra mo ko du lantena potete se kwam wallahi enti bra mo duru ho a o mo do mo saka ba no pe na mrante say hey hene ha na me bra mrante na apie no we mo so mrante na apie na te so ba na nya kwan na bani wo na me ma no o mo yanta wo mo ho a mo ko ba no sini o mo we na fa sege na dia ba ko nso na wo ho no no obuo e wo ho ne se ya hemfo no a na o mo de da ya no ne ebuo ye ya sem empie enko police station ye se anko ye awudie nkwa de ne ko ye ntakwane ade adam panyimfo nye tom nsa frem a eti se de ya report ne ye fra wo na nipa suro nipa ebuye papa no nti ndakwa bibi sa ba ho na mo se blante de ye ma asem ne nje Umwa, yanso so miss obaya making. The nansa so na mra ne sa ma mra nje ko fa na bai. Ya na ni abre. Na ni abre. No ayo nwa duma che. Yo, ade ba kwa me pese. Me pese, me bua me. Na atiefo ne ahwefo so no metim de madwen kira aba ene se. Titiwo no we no mo kanya na ye. Na ade ba kwa na to sim a ne CS akofa. Ye nsua bibi mfi mu ne se. Na omo kasem no e de tuo hunu nan na omo nkire yem o anajo o to bo abebo saman bo anko nsu a anajo da ho a saman baba abetwetwe aso saman ba fie na so wanya nsu anu a obetwe aso ye duane kura na duane kwa ye da ne ye je bia sen saman fo baba fie eni kwa se ebu sam be konsu pa na ade be sana nsu ni fie teto na esi edi ntia ebi a ho bi befu maba oba ohia nsu adware ohia aduane adi enti na ne ba namba nfo no mma ehunu ba no mde ahye tim se aduane no wanya bi asama ba fie onya bi ni ensama mfo ba fie na dwoma nya nsu anu ma mo nkwara mo na man ko nsu ndoma ba twetwum aso ye smart metinta su agu ho wa mantama metinta zam da kam fuma wa mantama fuma be pro wono sa no ma no a o man kire ye ne wachi na ne no ana mesese ye no se akwa ye man kwara no hu minim se o ka che oba se fie we menwura mu ena nya adaje to mse akwada na no ha enti won so be hu se we se aka wonya adaje cheche no no ma bi mu o de won fa sa fie ko betima fi fie bi e de ye mfa to e de obi dia ye mfa to se obi wura fie mu se enti no se o so wura ho nya botre ne nya hwehwemu men ka se ho nye wanyini enya de abawara Aja wu chire mu u host program no me yen kasa o je kasa ni nyina kasa enso se bi ya boa ya ho ne e ba ye what ya say aha enti aja se de e wo ka no so
so on say o say was say ye kire nkwala no mi nti o sumi nko wa o ka ne tra to ho no de a I dey say wa saka poma no wantwam so when tinka said the year can say or see ye mpanimfo ne say edura na jo ntobo opani no de meka say ye nananom no satam ne de no aniema gu omuhu no obi ene ho no mo te ho kwa nti obi ho asatam no e bia wo bo frema no frema so ni moti anenam nti wo bo frema akwa kofre sunsum bi e na satam no mo bemben yen ene na omu kwachiri so hu nti wo ko bo frema wo di sunsum bi ba fie oba nso a wo ni ani ade behu otini ba bi wa frem obaye odien satam de ne nema wo ho pato wate asepa enti ne yesi but mentwa no but no man bi wo ho a ne mo ha na nkom ba mi etumi ho na na wuram ho maye mo se enu ntuntu ne yensu ye chire mu no se ya transe wo peto mu enti ni nyina ka ho enti enu ne ye believe ane ya nananom nso e de te ho no mo on say those days no una na hu se wo te kwan mu o se soli free kwan ni enti fie kwanya no ana ekwanya ye di wura dem ana ekwanya ye di ko baabi no ye nyinam ade enti na ye nyinam eye kwan enye nipa nko ana fa kwan mu sunsum ene ahonhom nso eyusu the same kwan na yensu yeyu ndi se wugina kwan nim na wonsu ni sunsum na omunye do a sunsum betwi afa so de asem ayede abra nti eno ne niema bi a ne ya nananom nso mpese saa o haw ne amane muso ene esane ne beto ndi ne yesi wudwale kura entonyom emohwerema wate ase pa na yesa eniema na omo de nam no ene ahonhom e wo omo no omo nam te se de wo ka se me soma wa amantemu afunu ma be pro no me say na mi so na me pebo osoma na me ko se ye bobo amaka enti na mpanimfo ni nyanzan mu no omo de ye ensem na hobi ma se me mpese me funu ma be pro na mawu te ne ma me nkomra na me mese nkobo me bo so hu se die sitie ma me nkomra na me mese nya de ben enkobo me bo nsu to a na yere mo tete a na me kotena ho na me che na me ba na me funu ma mpora eti na osoma me amache o se me che na ba na me funu ma mpora eti na osoma eno ne yesi aba bedu na me bi yiwachi ngoma kire wanim o beba ne yafufu ne yafufu ni seto nesi ho unsu nsem nya din na ade awoka ho ni ase nkwa ya gu so enti o bewe banchia ya de wo ma bobo so a wo a huntumi ni na mpese seto na wudi next time will be mu nyo na abakwa kotena back so wo ko bobo aha enti saa time ne de difference kese ewo mu saa time ne de masa na ne ma wo wiase I'm telling you you never to so say and now ukase yensa yachi se de na empanyimfo no kana mo se de o pa chense na ye nada enye nada ene efia wa kire oba se mankom no no ofiri wo na eba anza na wo ahia no before so no obehunu oba no kra na obekase o oba babo amane no ne wa odi kan no wa winwin ni grama enyi ni wa ene si yakase pa se wo betimi afro ba kase okwa na oba we adankwa tutu akukọ ni hu nyi nyire yanza no de beto se to no mani di na so niam bebre wo a ya dane ne setete na ye enye yi mai bi an se ye nyina se ya frafra frafra fo wa de ba sa ba ta fo wa de frafra si a ne de ko so edu ba bi kra no ba bi wo na enton bi wo ha na etim ka se san ton we tete o mu nwale o mo ene nuanu mi obebre wo wa ne o mu kra da so de eya adwuma enso so se de nipa tre ye wo ko no undimi nyesu ma ne nyi you just so podium na me fa nkratu you have tiefo ne ahefo se mo tie na se dwumade mo ni age ho na se mo pa se to aso a yesi yankote adomra na ya ha so wuram ma da woroma betimi afasa akwan so ahmato ifo so na ma sam de momo ewo 0597926811 0597926811 betimi asande se de baya yenso dwumade no betimi ahwe no ebre bia ya shato ya wada bia no mienu abo ekopem no miensan yedamas nje ja to aso ene de na ma no da gusu abekai se ye kase ye besan ya chi ni de niam bi wo ho a na ekan niam bebre wo a ye kase ye de ba ya chi a betimi de ahyehyem na mo ye kase
yɛsan bɛfa no nyinaa ɛnyɛ yie nneɛma bi afutu afra a yɛyɛ ho hwee a ɛnyɛ yie ɛnɛ obi nkɔsrɛ wɔ baa bi ɔbɛma no a na ɛkɔsrɛ no adeɛ nti awade gyaeɛ no nneɛma bebrebe a yɛaba yi firi saa nneɛma amammerɛ ne amammerɛ nye sɛ yɛtena ase wie ansa ne yɛkɔyɛ sɛ sɛ na nte saa enti agya deɛ kakra mɛsrɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ sɛ motie a mo nso mobɛtumi de mo adwenkyerɛ aba no sɛ yɛse saa nkɔfa yɛnkyi sɛdeɛ di kaa ka no yɛntwe mmɔfra no mmɛn yɛ ɛwɔ mu sɛ tv no ne ɛnom a ɛyɛ ɛba a wɔn pɛɛ so yɛmpɛɛ so no na saa nɔɔma nni hɔ ɛna mfa sɛ yɛnya mmerɛ ɛbɛn mpanimfoɔ ɛnso nka akyi yɛwɔ berɛ a yɛhwɛ tv me na menim maame bi a na mɛbrɛ a na mekyerɛ deɛ na mehwɛ sukuu so ɛbɔ anwummerɛ na sɛ mohwɛ tv news tie wie a ɛfie tv nyinaa yɛdom no na obi a ɔno teacher ni na wakɔfa no lesson notes ne kun lecture na nso akɔfa no within computer ho na kwara obi asua de yɛma mmɔden sɛ yɛne yɛbusua no bɛtena ase yɛn bibi saa ebi a da bia yɛwɔ sumadu meti du yɛde sua bibi afa yɛbusua ho sɛ yɛ saa na ali na otwe bia no yɛwɔ sima mfa sɛ yɛnya dɔhwere baako ɛne meti du na otwe bia mu ɛde esua bibi afa amamre ne amane ne amamre ne kura wo ene Ghana for me go school na amamre ne amane no exams na omo tworo ye ma omo tworo na wo tworo kura mpo na wa pass wa okuru mu kasa ne kura wa ko school na wa tworo na wo tworo so wan pass brofo wan pass maths wan pass science a ye mfa wo okuru mu kasa na wa tworo ho so wa pass na eno kura de out of country let me part to me this is the time I was say the nyame de ma ye ne value your problem I have from Ghana. The Yamede Maya said before, yes, and Nuntin obi to Susu for 20 years. So a person or to wedding gown be at dark be moon and son of what or no what the yasin or she says any man, but Yanka who's our dear no, we could see fine. Oh, our dear near what they say, a better Chirebushia and Kabum. In the end, Osha, our dear be breeding Kabumuaba. Senya wadia kasumvia ye pen Ghana no majority of obi transgender ni nua bi akwa igba wale ni nua bi akomfante awade ni nua bi akwa awade bi wo esire enti ontumi nkoye bone wo ho ontumi ntwituo nkase mi because emoja ni aye de ben edi afra ewoye mu wate ase pa enu ntinu awade de nkabo mu ba baby asumdue ni awade etumi de asumdue ye de be eba ha no mo eja wate mase pa ene anya hwe kura wan hwe ya schools bebre ba ba untumi nko school kura wo kuro mu wie because e bia ukura wo na bia secondary school ni ho ana university ni ntu be free wo kuro na wakọ kuro foforo so adwuma kura de obekọ mo na adwuma de wakọto ntu ya de wakọto obekọ akodi ho aduane anya hwe kura bekọ akọ num ho nsu emfa nka bomu maaye edi nka bomu aba enu nti asumdue wo Ghana ha bebre ni nyina no eye awade a ye ma akwan a mfantefo wale a igbefo achemfo wale a igbefo ye di afra ye wale ye ho no boa ma asumdue na ye hwehwe wo Ghana no koso enu nti no moma ye moa na sa asumdue ni nkoso nye de be enye kase ye to aba na menteme ho ase we but ubekom ni nsu no na ye nyina no wona na bi akọ wo ho pen nti na wasefo ye de ben wo ho na ede asumdue abenti awade de nyankopon de awade ma nipa se emfa asumdue emfa nkabom awale mu ne ebenya busua awade ne ho abusua ne ho enu ntinu ye besere se enye de momo ka afa sa atam ho kra ne yeti dwumadi ni na ayede nti dwumadi ni ne yebo hu dawuru se ene yatena se wo petomu enu ntinu awale sem ne hia because ena awale bebreba egu ena wade bebreba ye twe nabo so ni nyina eye mamenka ne se hwehwemu a ye nyama ye ho ebra ye nyama ye ho nipa na ye ne nam no se ye partner na ye be wale no ye nkonachi ye nkobi sa hwemfa ne ho obi okura ne maame ne papa bete so wa na aka na awotwemi no na afi no okobo maame ne papa mane na wo wuti wiase we se mu na wo kọ wale be mane na trase forever and ever wale na ye forever and ever udu tiri ko wura mu a papa obani o unyi utiri mfrase wu wa wote ho
be ma ni twa odi a wote ho oba ni gu a wote ho na wa ma maame no papa ma ne antam na awatwe mienu na afo so maame ne papa a wote ho na awatwe mienu na aba be ka tro se me kwa akọwade na waje pene no se be ye ka ne sama na yeye na papa num de etwa me nsunu mu be di se oka de etwa me nsunu mu kase ne se ene ma obi ebinumu ewom na ne ba emeka nkyere ne se ne baba emeka nkyere ne se menya brante bi opeso ara question obedi kan bi san owo sika oye de adwuma eye na ni kuro mo kwa wa mempre na nso makwasi kokko broni ehu ni ba o net so no ne akola ne chat ya na onfa wale se muntu ne na akola nkan o menya broni o ye de nyam yase da be no obeba Ghana ha ya akora wo se kwa wa na de oba okọ wale wo UK US de China kondo cheska enu de wa ha ya mo ye hwe ho ni ye openi ne ba to hwe mani page wani hwe mani wo space na sakatu wani mi page wani hwe mani enti ya ho no mo ye hwe mani sin na kwa adwene ba enti pa aha enti ya ho no na wa page wani kakra hwe mani wo ase wani wo phone no so pa ye wi afone de obe ko so ba wa ka ko aya hwe mani me ne na edi nkomo mate o de kasa so hu se de site enu ntini mesre se awofu bi numu no ma ye nrase ye ma because of sika e wo niema bi enenu na emma wade bebre nya de ebe enyina na ye nwale for bibi but se kwala ni enu ti omo ho ase a ye mfa mpaibo ti na ye ka se tetene na so fu bi enu ho ko shira wale ebusua pani fa nensa no wo hwie gu fom de bompa ye no de agina wade no na wade ni ko toti enei sebe obi kura ba wale oba na aka chenso onko fashion na afọ no so ndo ye Kristo ni sebe enye bone se wo ko wale obi ba na obe ka tro se yen ya mamre no si to nantwie ntia fa senap bla na wo ko gina ha ka kire ne se wo ye Kristo ni tum fa senap ne nko acho awade ente sa se wo ko obi abusu mu akọ wade na o ka tro se media meji ni peti miensa no untumi a enye by force na mamre no enti kwan abefa so abefa ko peni peti miensa no e de abana ye wan ka so wasem se Ghana ha ne wo ayi infanti kuru bi a omuna first na omo chefan omo bosom na odinipa edu ba bi no na omo so omo ntumi na bosom ne se na omo nkwache sebo omo de sebo ne beba no wachi nipa be ye 10 awe ansa na omo nya sebo ba ko na omo san akosre e na o se na omo nya ne wanzane according to amamre mu nti ene na omo kwache wanzane no na omo le wanzane ko nya afi bia na omo ko omo ye de be omo nya bi nti ebere ko nanim na amamre ne amane bi a emoaye no na ye de ato ho na de ye beboa ne nso ne ye mo ho ban eja ena wale aye ka o ena obi tumi ye takawe mako 500 takawe mako 500 ye bedi wie nso ani asan ka se mo no emusie mu ibisa o na wudi eja no aduane a enya ngusie ne bekom na den ne bekom fonsuma what ya say eja ne ye de no aye eja nso ne ngusie ne nam enti wudi ja no aduane nko ngusie de bi be ye de ben ebekom enti se be mamo me ye mfa ne ma bi nchechire ye ho enka se ena enipa bekanti ena so mesi awade ne se wakono watenase na gisi wuwo na aye de ben atete mu ntam mankon tokwa asumdwe wo mu ntam munyema ni bia eya chede ukwa wale na wanwo a enye by force enye ntokwa yenti ase se awade de eno ane awo fine ukwa na nya bi eye ukwa na wa nya bi nso adanyame ase enye obi ana be awiasim se obewo but sebe ye kwa wade awie na awo ma ya ni eja ma enamfofo no mo ne eba betire yinyansa wa wade ni enema bebra kwa wade ama omo ne mema bebra kwa nyema beshi omu kunu no ma enakofa nsem bebra ba yo eja medase se idi adwene ede kira ye behwe esuefra meja danka na asem bi wona no monka ye me na so ansa na ebe ko no ya ntamba no wonka waje mire ne nyina di eja dan won so die na woka de atuye nyina ne atiefo na ahwefofo se kwan be fa so a ya ware enne ye kasafa abasa ware won se de baya eja dan so ye da o ye Pentecost da pa eda kese ntina e wo mze ya tena patum
nya amamra sam ne ka de so nya den a krisosom amamra ka ho enti wo de fa no mienu nyina efra na fatu amanfofo ko ya be fa so ma ya ware etimi agina no kan ba salum na mentra se kakra betima kan se ye hwehwe se ye betumi abaya chi kakra ye ko fa ya nananom eniema no abeka ya ware ho nka eye pa se ke betima san ye chi na se be ya ye betimi ne se ke be sere se ke ya hemfu no ba mu a ka be boa ye pa sa hemfu no ba na o hyemra wo krum se onye oba ho ade entrase ana oba ho ade ye nye emfamfidie enkosi abonten oba wi wo kra ye kwaye ne ho ade nka ye anopa no be hu na akosi no me ensa no nan ensa ne be ne ho ade awade nso de ke ye ne nyinum wiase awade no wiase awade no so be de na so bia bam enti nke be sere se ya hemfo no ebe bam ene abusia pani a oda abusia no omodo da abusia no obetima hyemra bi se de na me bai de me uba me fie na ba ware a se na me ye no vi se nipa mienu miensa bi hyase a ebetimi afa na no na me tie TV radio so wahini bi ahyemra ayi ayeye nema ye toto ene ade na wose mikrom de wate so wa hyemra nso a eye adwuma so enti se mpanyimfo ya hemfo ade ye ho jim se wọ́n bá bọ́ ma wàrí sẹ́mu no yàtọ̀ akọ̀yẹ tètè no a ebe yie nanu is there sẹ́ obi kọ̀yẹ obi àwọn adìyẹ obi yẹ nipa ni sẹ́ wọ́n pẹ́ sọ mẹ́yẹ na abọ́ntì ọ̀yẹ ni dẹ́m a na ẹ̀dá kúrò mu ọ̀mú kan wọ́n bá sẹ́ ẹ̀ ọ̀mọ̀ ẹ̀dá ọ̀mọ̀ no sẹ́ ẹ̀yẹ paa o nti mi didi yẹ sẹ́ sẹ́ ahemfo ẹni mpanimfoɔ abusua mpanimfoɔ ọmọ deda ekuokua no obi agye tum sẹ́ yẹn nsan yẹ kyi a yẹn mmerɛ ho kyɛn sɛ yedi anu be kan se dia sa na be mi de me se de me chance yo fi yo eja dan da se eja na obisan so ne mama yesen o kan so be sa se me ba ho se bia na o mama na nkaje ye free ha na se wa no frefo marawro ma eto TV so na mo wi edi de yesre ne se de eja dan kan ye se ye nyina ye mfa ye nwuram edi yesre ye nananom ahemfo ne ahema no mo ne titiru mozo anyakopon ayam adoma wato nsema mo bibi no se menyini se o man mo bi asua sebe obi a ne nsem ne bi asua sikafo nte mo pagya no nipa no nya kura na wo ye de no osua te mo so mo sika na betima ayam na bro mo nya mo ntete so na mo nya no so simple mayen se ma hunu se o sika ni asuma se o ye kuro mu wa ye na ware e bo no so no aya wie de ade nti na me a mini ba o me ko ye me de a na me ya tena se amna ko bo edumi no ana no me nsa yesre mo ma mo nsa mo bi no so mo tete no ma so mai ne hunu se mo kura na mo yesi na ya yinya mo ambenya no kwa mai ne se dia ye yinya so enso yetimi ate so se de be ya aware ne botaye se ye ka busua ne mienu abomu no eno ene ade ehia ene mma na Yakobon be dom ye ne yetimi ahwe omo yie no eno ne ade a ehia na emum nye adofo a epese adofo na eba de a ene be ya ware awie na se bia party bi ne yeto betimi ato aware num de hia ne se aware fo no be de betimi atena so dwum na busua no mienu oba na busua no ne mema na busua ne de atena se aso dwum eno ne ade a ehia nti adawroma yesre atifo ne ahwefo ahemfo ne ahemma atitirufo abamu mpanimfo ene mo a mo nsam mo bie no mo nya mo de simple na ntirima no so ensua nti ansa na ebeja mo ye mre de apa honkora me ma kwai ama obi a achia nipa miensa na fi ye de djumadi na ba wie edi nka me chia me yere antiama obi obi a me chiao na me nchirawo to ware paolo ware me ye to so me chia mala tijani ebi obi a me chiao chia mabusianfo nyina chia me ma awie me obi a Yesu di amen. Amen. Some ka so ye elder. Ogu agro. Don't go so elders. Kasa kwa obeka me. Wan ka ton so ka beti le. Me ma. Me fi se hija bo so ti akọ ya mo ase. Na me se me fa ha ti abo.
ogu agro ni obi afa mre nyo se ni obi a che me chia me unim se me de me ntia de omanpani Akufo Addo me chia no ene omanpani dada Mahama ene dampale IGP wo gbo adwuma papa na se me te so fa ya ne mrante no se mo jiji okada fu sika okada de sika yete ya bon se akoje ke se oye adwuma papa no oye adwuma Ewurade nsira no papa ye bompa ye ma no Ewurade ma na hoden na omusu ye na adwuma because of the pele ye se nko obi anka wada nso all night 31st night we jira ne na so chenchire wone ne mrante omo gbadwuma no sia okra de wi a papa no be kasa no na chese wakoma to yem metia no omo adwuma Ghana ye pempanimfo sa ama omo adi yanim IGP ogbadwuma na mesrem pa bo ma ne sen kakra obefiri IGP nanka chese abatum ne yatumi ato abama no abedi o man ne so na chese odeniema tutu omo de omo nyama yose to de IGP na ofiri ho no ma no okọ nanim ananka na sen ne enye na Gini soja ni pani bia be yo man pani no se ne ne ma papa wo ye no eno na hwe so mo man fo na agina tum enti we ne ma pa wo ye no ama se sia ne yenso ya agina tum se odi yanimu a obetumi ayede ya chene se enye den akọ pension so okọ pension mekwa kofa na ba na ngwa okọ pension obetumi abedi pan me de akwanchire begu fo mama se wo ye adwuma anopa ye se dom na se oba kwe ya so mo akonfo e mo akowia omunya tip off. That's right. Police for my bag grip o mananya asem keto akora. Dom na se ye police barrier. Om ko wi a wo henfo no mo ba na se so munya hint. No mo ye ya na se cement car bi edi wo manim. Ndo ye ya na kwa no se kwa so mo ye ndu mo buy kwa no. Tena se ko bi se na police for na di car bi se o mo hihye ndu am to du kwa na ye se ase agba bem. We mu free na cement pa no so cross on. Ka o mo ai. Gina ka na ye se o bi o ma tuo so. Ye twe wo twe for na eti aso ezi nipa be se be 8 years say emrantie mako wi adeba IGP wo bodjuma oya so ana hwe wo oya me fans kese pa adwuma no mbetina ya na mana yo na me so me de be awiye no me chia me a me nana bakaso chia na ye o mere de me chia one tray no tabu mere de me chia o one tray o mo nyaduro mere de se me chia me a me nana okodom abebio eduma sahene bebi a obi a me chia afi me a me nana tabi jansa enso me chia opa o dom na sa na dom na fi konti hene nana intimba na hene bebi a obi a me chia afi me chia me classmate 1998 fo nyina yesa momraso Francisca Nkwana timba so next week mo December braso me chia mu nyina ba bibia obi afi nche etwa to kra e de koman me hokani 98 na year school baduka achiri bia obi me chia enche bia mba fi ko fa na me year school 1990 SS asem na I was in 1998 secondary school asem na meka and I'm saying me year school jao so what about date me year school 1990 when I'm say what about date year group na meka ya secondary school asem na meka so what about date and I'm saying me year school jao into the channel me SS ja because ye na jeje dey started JSS 87 dey say usa o ye mini akuma o school dey say invest school na eka invest school na eka o bana chika kra invest school na eka me started school na mo 8 years that's me ba started school no 2.5 years wow and then dey na nsa na dey kan and dey there for patoma na mo hwe no ye dey mudi ya jamba srew into TV so ye dey srew se bibia no e bo no me no ko bo no me nsa ya wada bia munhia na ye de ne chase beba ye da mase e ma munyina bye bye